Asantehemaa abesom ewo Asantehemaa ntamu mu ni asem emu ba ko ne Honorable Andy Okran ene na Asante Okra ene na Asantehemaa Akwasidae dikan ewo na henie mu Akwasidae tosunum ewo afi mu no wabechia ne nana mana de toche Honorable adento ye ma why ma de toche said the okay na ye ni dije kese da edemaye if you say na ye Akwasidae said the okay na nye Akwasidae keke na ye da ye Akwasidae dikan ema ena na Asantehemaa ye yura Asantehene ebo ni di ne bae eti se na yesoro kokra nti na nhira no edoso enti se ne amamre no sisie no sum yura yakoho na ose eba na yebachia Asantehemaa so ye ma ne tire nkwa na meme de ni je kese se ye Asantehemaa na ye cha the second me ma me prekope se me owo mi edo de me ba wiase na ye cha enti se na ye cha na ye cha otosu mienu aba eti se ekwan bia so se me ba na mbenum nofo ti me ba ye be no me ma me nofo esa ba share me na so enyam enti ni je sem kese e na aba san etin kwa se be na do ba na Asantehemaa etin kwa se ma me na Asantehemaa na ye cha ma ni tin kwa kese pa ne nkwan so nyame nom ni fie a apondim wom ama ni nkwa no eno so na ni rain so eno so na o meta yura Asantehemaa chi ema Santeman senior you started the transformation you will bring it to a perfect end me share say nyame mo no ho ban no nkoso ankura no ma abrewa nyansa na wo no omba emefa mesom eno mfa moa yura Asantehemaa yeda say akane Asantehemaa ntam so for Honorable Andy Okra na adei ayesronko konfu anochi teaching hospital yewura kotoko hene na hospital opani kwantrafo a oda no ene ne dom hospital ne panimfo ewa ha doctor yepese wa bodi na da ho adi yo ye friend me Dr. Akwasidae wow made Conference Teaching Hospital ano na ene ya dai ena na Ahema so bae we na dikan a ese yebeyi ho ekre no obaye mba ha enti management ena ya boy ano ye representing board no ena staff o mo ye adwuma ho na yebe chia na Ahema na yeda ye ho adi kire na Ahema na yesre no empire bo ni ne nhira se na yebe ya adwuma na kotoko hire dia share nsa no yebetumi aye amano akoso enti enu nti na yeba ha enti etire nkwanse be na mode ma na Ahema oh ye ma no apomode pino ye a bit we here na eni nyinche se na yebe ya obeboa ohene otumfo ama omo abu oman no se unim no hospital na ye nyina ye adwuma no ye krorade and omo onkwa ye nyina so ye ni age enti ye stre nyame nhira ne nkwa tintin ema na Ahema ebobe na wo hye na Asantehemaa se ne nananum nyina ebeba ho no mo ba ma wo mo apomodin pa already obi obeba hospital obia no ye mano to the best of send ye be to me aye and ye share na Ahema boss ye be koso aye nia ye no and even beyond so sure hospital no expanding infrastructure bebre na osha cath lab eda ohene akuma so pa na president are making sure say o see amaye and ye be koso aye ene ada infrastructure be boa hospital no amano akoso send ye be ya obia Asantehemaa Ghana mine ne omom be fi amano ni nyina be ba be seek help e wa ha ye betumi ahwe ama omanya apomode ene nkwa ene ahwe we ya obechia na Ahema na wahye boyi empani se sabe enye da ya etuonya kitafo na ebo Ahema na nanmo e wa amano ne ade yewura kotoko hene Asantehemaa wono ane ba asomu a wo bo akonfanoche na emom wo adesre bia wo de beto wo manim se bia bibi koso ese so mo bebo awada ama na wo de ato aso amaye yeda se senia wo hwa hospital no enye nipa ba ko de eyo ohene de ena yehia
wo hwe hospital na ye bibia ye bia no ye for mine no enti emwa bia obia Ghana ni asante for ye nyina ye wo no omo Ghana ni omo amane no nyina no emwa bia omo bia no omo de ba ye besomu and say Emma or more say, oh, a bibi ketwa, bibia ni honma, a ketwa, when a ba ketwa biensa, sending a ba apomudima, tika crabby on benya, a de aboyeno, yebesum. Say, omuhiam was say, omudi beba, a year infrastructure, a year frequent, not omuma yehua, yebeboa, send your baby do a bit to me a clear, at the Aba hospital, send a bear hospital, no so, a be fanning to my pa, Efra. Hospital Nura, Yura Utumfo. A dear Assam now begin hospital Nanamu, Akyaa Yura Kotokohene. Yamin Shano. Na senia or share no senia or bisa no mama and or share calf lab or dimu akutine pa yesrena no ma akani no yenuna abonkomo or beshe senia beya hospital no ye di 70 years ye be fire to mapa Efra mo 70 years celebration no sheshe bi ho obetumi de yato anim na mo boa mo ho sheshe bebre and I'm sure say we contact PR units na sheshe bi aye to home no ye di ni nyina be edi ama ye da se ye ma otiri nkwan so ye ma mumu so ne asante som ene se de mama konfa no che agina ba bia ekron santehene edamase na Asantehemaa adamase na enya amanyosem eya santesem eya nije pa lawyer Andy Apiekubi wabasom ofene kente fe lawyer ye mo ade touching mi josuminua yesrenya me pama wonya kwa achia na ahema menye kwa achia minana anije be na wonya ye na asambe na waka cha na ahema nes mi ba anije wokrum ifi hapa na yenyina soso ye ba besum Opemsuo enti yenya kwanya se ne besum ye na ya na anije kwa okay ene kwa de asambe cha ye na hema enti ene de anije no ye mruso kwa enti afutuo kakra mde bema yenuan kuma se nipa bia o mamre yira na osusu ayira enti amamre de yemrantie no ni mabawo na eba mama yesuani ehu yemfi ehu nyim le ni nyina mu susu yemfa aniso ni obu a efata na nanu susu enfama okay da asibebri na unuanom politicians amanyofo afutuo be na ade be ma wo mo afa na na mamre ne yamane ene ahini e baaye ansa na broni amanyosem e ba ho de tiense ahini nyina afri asante Ghana ha na broni dia ode baaye no entwa ye de no okay ba be boa ye de mu enti de me de be ma futuo be ma yenuanom politicians ne se politics ebeto ahini enti ya yehu ni sa da bia na de fata se ye ewo ya manyosemu ewo ya mamre mu no eso ye mani empaso krada ebuo bia ne ani die bia ese nananum bia ese se ye de ma wo mu eche se o ma ne ye o mu dia na ye de ye ba bebo o mo chichire wo man okay enti obi a ye na dia no untimi nsan no ti nananum de ese se ye so mu ye se o mu na o ma ne ye o mu dia okay eno no entwemu a na kasa chire nipa o Ghana okay ese se ehu empelinfo se ne ni o mu kasa ese ehu se ne ni nkwala so kasa okay ye kasa em na say social media ba no nipa kasa bebre ebi o ha ya na enkoyi kura enti yetu o mu fo se o mu mayemfa anidie manipa na ni tituru empelinfo ni nananom afi politics no enipa yi e yonti ne politics okay enti ade bia obeya enye nipa yi no na ensesa we party de ewo ho na mum ye nyina so ya objective baako se be nipa yi enti ya mane yomu ya mane yo ni politics kwa manye seblu kwa no ye hu se enipa na ye center of whatever we do na ye hu se politics no party no ebeto nananum enti esise party sem no ebeye entitimu ese die nkabo mu ba ne na transi NDC for ba MPP for ba me fa ye no ye mfa sa suehunu no
enko ya manyosem yɛda se saa asɛm wo ɛsɛm buso ansa na wakɔ yɛwura otumfuo ɛkwan yɛ ɔfa so di na asɛm momo lawyers de modɛ no ɛyɛ court ɛyɛ aban mu deɛ ɔhene kwan ɔfa so di asɛm ma ne kɔntɛm akyinye biara ma ho no ɛdeɛ na abɛka afa na mo no yɔ bɛn na ade bɛma yɛwura otumfuo so nana deɛ ɔka sɛm wie a na asɛm asa ɛno nti court biara di hɔ a ɛkyɛn sɛbi nana asɛdiɛ na mihu sɛ nana nso adi asɛm biara na meyɛ de akɔ appeal da enti ha deɛ asɛnniɛ biara ɛfa pem ne ha yɛyɛ a yɛyɛ lɔyafoɔ deɛ yɛana yɛdeɛ yɛ different deɛ nananom yɛ no yɛde nokorɛ prɛprɛ yɔ ɛna afei procedure ɛne yɛde yɛ amanyɔsɛm ɛna tumi nso ta akyiri akɔɔto deɛ no deɛ ayɛ mmara no deɛ ɛne ebi wɔ hɔ tumi ne nokorɛ bɔ bra nanso so yɛyɛ lɔyafoɔ yi no mmara no ana yɛde yɛ adwuma nso ha deɛ nokorɛ no baabi ɛda meda nokorɛ no ka ho na kɔɔto deɛ yɛde mmara na yɛ adwuma yɛda se nti ne difference no enti sɛ yɛbɛsua biribi wɔ nananom nhyehyɛeɛ mu a na ɛsɛ sɛ yɛde nokorɛ no kɔka mmara ho ɛno na mmara sini bi yɛfrɛ no equity but yɛsi equity no nso so ɛyɛ adwuma ma deɛ n'ani ateɛ ɛnyɛ deɛ wada nanso so mmara no ani prepare ya nananom de yɛ adwuma no sɛ wada mpo a na nokorɛ ɛyɛ wafa a nananom de bɛma na mmom yɛyɛ mmerɛ mu no deɛ sɛ ɛnokorɛ no woda nokorɛ no so a ɛnokorɛ no kɔgya wo for the past 26 years meka kyerɛ wo sɛ ɔtumfoɔ ka sɛm wie a na sɛm asa yɛka sɛm wɔ nana ɔtumfoɔ anim a ɛnkɔ appeal deɛ yɛdi ne court no deɛ appeal no wɔ levels akɔsi supreme court ɛhɔ koraa supreme court koraa yɛkɔ review ɛno koraa yɛtumi kɔ international court of arbitration na ɔtumfoɔ adi asɛm wie deɛ a appeal bi anim the difference is that aha yɛde nokorɛ no ne mmara no ne procedure no ne tumi no ɛyɛ adwuma ɛbom enti deɛ tumi no bɛka no wogye ho akyinya a ɛnyɛ yi lawyer da se yɛmo ade tɔkye yɛnkɔ ɛnia so yɛnia Eugene mepɛ sɛ woda wo ho adi na amanfoɔ hu sɛ nnɛ wo ne wabɛsom yi wada roma yɛ camera ni great man brother Eugene Boakye ntwi good free ya commercial safo me papa free Friday mamponte asenia me ma me so fi ba man ene asamai kunya ene wonya kwa betia na Asantehemaa nya kwa betia ma che Opemsuo o che Opemsuo wani ji ene sei ene gi say do that say na ke say amane ne amamre wa Asante ga dana di amaye kabehwe ene bi o Asante bia ene o de be ho ho se e ba hini a eno ane menhia menhia ahini no tell the menu are kai no tete abakosem I think say a cut across all the account groupings yeah him from the man hinom almost all can to me no kre peperio amane amamre ye da cheche man ntino obo di se no ni age Asantehemaa so dey na da edi kan tie baba be chia no nti na de visa Asante bia na Ghana ni bia hu de ko se de ko so TV so o mo hwedi nyina a go kwa ya ho se ye wo bibi e de kire o man Ghana o bibi e de kire wiase unuanom politicians a efira Asante a o mo besom de na ususu se esese o mo ye e ma Asante mpuntu pega afutuo be na de be mo se de nyina nkabo mu ene no kredie the period it's so the menu are kai no amanyo no ayi amanyo sema ye no nipa na ye center ibi ye ma nipa tiri nya na se nipa nso nya adwene nya opepa eto aba ma na unya bi kotena se ho kai nkoma no mudi anso na moto aba na ma na show money mu nyam eno ane eno ma nya nipa de nya no mani nyina na obetimaye so bo mo de se dodo na obetimaye na eja apija baby a free on pesua free so Opemsuo mensin na say we be the pija nti bi se sa no ma no any normal e ma ye amanyofo no anything me ye amanyo say we want to see improvement in the living standards of people yes that's it yes renya me pama pa ye ne ohene ba na na akuecha e be twetwe nkomo kakra ye wada mebru ye mo akwa ba mo de touching adansie ye yo ene ada edikan na Asantehemaa ne maya etoso mienu ni wada ma sembe na woka
am a dead bee, said, Yura, or sign me papa, or 2 4 say to 2, or toss me. Nana my best son a die, na and there, or de Ahema see no Abba. Say, Danka, Mimiano no, so her and Mamma, but what by ye Asantehemaa dear, Menana no, Nafna me. Inti niche ye besom na mitri so nkoye oyo eche yi kwan anti wa wodi mu anti say no ye nyina ye ni age ya so da epa na ya be shema ye ne ba be dia de yo nana ye da se wo asem bia beka kire asante ade hye ya ewo amanone afa ya mamre ne ya mane ye ho Akwasidae ba sese emprempi omota ba no musu do mo ne behwe Akwasidae de se nyina nim se esi na watwe nsia bia ye kai ye nananom na ye besom ebse otumfo ogina ho ma ye nyina ye sunsum ne ye kra enti eno de wo mo nko amanone no kra no mu nim enhyehyeye ye wa akonwa no ho enti no ansa wo pa wo be kai wachi utumi a waba wa ntumi so a wa frefie asre inhra ama Asantehemaa Ghana man ni bibi man nyina yeda say oheneba ane ne nakasa oheneba na nature can former Ghana's ambassador to Russia and the dia ye bo amubehunu Her Excellency Leslie Nana Echa Opokuare ono na ye ne wakasa na ye beto a ye nkomo twetwe no ye call line right okay ya kacha mo say ye ne nananom bedi nkomo afa ne Akwasidae a edikan nana ye cha na henie mu se na Asantehemaa nana wadaru mebrubo di na da ho adi man fam nana antu kusi ajiman na Asantehemaa nkonso hene ne me wow enade ede na kacha oh memobia de tochi said ye ma me bai ni je nko ani ewo mu firi anopa be pem sisebra hai adaje ni poso tie be da Asantehemaa si Ghana mayasi wiasman nyina asi arifefa ewura otufo ye ma me odina mai amaya boato yem they make my kind for now make my car for now no yo ye ma mutiri nkwanso ye ma me wa ha ene Akwasidae wa fa no ho fe address kama ba mama mba cho memo wa de touching yeah at the touch yeah onya kwan akọchi Anahemaa we pacha makọchi Anahemaa okay oti ana ni jebe na onya ye Anahemaa ye me ma me nua po omo fresia ba ko okay enti ye wo to srebo asefo wow na me de me ye ba enti nano ye me ne me ma me nom ne me wo fanom eni me nuanom adefafa na Asantehemaa ya mayen and ya basa ya ba bechia me maame ede na siso na ya manitire nkwa ne asire nyawme enkwa tenten ne nyansa Solomon nyansa no emma ne bi se de yenim se ye ne amansan nyina na ye ba be share no na ya maho kwan ye shira sokosakose tire nkwa sembe ne ye ji sembe na beka che Anahemaa na Asantehemaa ne meka che na ne se ye tire nkwa na se de ye sire nkwa tenten enne se ne nyansa wo betimi de bu man eno ane ade ayese ade nto ye ma o ye sire nyame pama o so ba ade da ase ene na Asantehemaa ade ya edikan a osumuni pacho bodi na da odi ohun ade mame ye from Nana fi ba mo autosumenu Nana asko hen kuma se asko wonya kwan achia na Asantehemaa anya kwan akọcha mfefefe ene ade inshira sembe na okache na Anahemaa inshira smam de mame ne se oba on transe yakopon ni ta na chi o man kwatenti ahoden o man nyansa o de ma King Solomon na ofa ni Asantehemaa ni na nya ni mo nyama yi nyina ne bi nka Ghana man ye da se mo ade touch ye rada ma osbo di na da ho adi man yo le din de Nana Osei SB Bonsu wonya kwa che pacho odibia no Besianse Kenya go hini Besianse Kenya go hini wonya kwa che na Asantehemaa na nya kwa che ena de yo ena de ma che no wow o che na ni je be na onya ye me ni jeri esronko me di ade na ade we de na huni se
medi ade pa Etirin kwansem ni nhyirasem be na waka che na ahema na ade. yo me waba me mana tenase na osuru ya me nim dia wode ama no omfa meboa Asantehemaa ma Asantehemaa so entumpon senia etie no empo ebi kranza meka ho Esre nya me pama on so. that's it Yo. Nana ya mo ade touching. Ya da se pa wonya kwa chia na ahema. Menya kwa chia. Amana de touching. Amana de touching. O chia no no wonu udi nkomo bi o ka asem bi kire o. Ana ya bre wa de ne na de wa. Woni na. Entitin kwa asem be na ade ma no. Oh. Pa ye ne ye ba man se. Twiya pa kwa me. Ko be ma na hoden. Ango pon be ma na hoden. Ahoden esronko. No timi ya som Asantehemaa. No abo Asantehemaa ma Asantehemaa ya ka be. Okay. No abo ewura. Niura bibia ne nisu ade hunu bia ere etimi abo mama ye ti ani age se oba ye ani age pa E bo be na no mo hye no se mo bebo ama na heni na ye kra be hwe fi se mo ne na na esum e wo ne ha ye se bo se ye nsu ye mpara chida ye obeka se ye bi ye be ye ye be eso anga se ye nko okase ye nkonkon ade ye be de ye be ko ye de aho ode ne nyansa ne bibia be de beta na chi na ye mo ma de touch yo na ba cho da hu di ma na obudi Pacho me ni ahene makoko ben hene. ahene ma akoko me hene Nana ya ojam feedback otoso mi. wonya kwa chia na ahema Ani ebru. e na be di kan a wo chia no no e di je be na wonya ye Opemsuo da Roma. Wama eniji aba Asantehemaa. Enganga ekumase eniji aba pa. Minim se ade bia wosom e de na ama na ade yi wani agesa na hwe edom kura ba me ba menya be mfie be dunu ensia ewa hifia na hwe edom a eba abade a adutwom ba me no so sebe na hema ya waye na hema sesi yi ompel ho asem onche no hunchire nipa obubia etin kwa sembe na adema na ahema me man mo piao etirim kwasem de me bompa ya man da bia se onyame mmoa no na konwa na wudie no enhedi ya da se ye ne nana so nkasa na ye no no do mebru ye mo ade touching de da se we de nim so wanya kwan atia na ahema e bere dikan a wo chia na ahema no sei na wo ho ye wani je be na wonya wani je de bebere de je ye so ye se ye ma me ne yura obaya na se DJ no ankasa DJ die yo musa adense mpa be na abeka kire wo hema yewura de se nyamishira ma no kire de ma o de Asantehemaa se yankopon ko so mo ban na wo shira o po wo yin kire ya sa du de no mo fa bi titie be so wa na o mo re nyamishira ne se bo ene ade edi kan wona Asantehemaa ahenie mu ya den so etoso num e wa afi mu ye maame chewa ona na Asantehemaa dwa ahodo a ewo ye kumase bantema race course no ni nyina se bieburu wo hweso ma na Asantehemaa obanya safo ye ma tin kwa ma kwa aba o maame asa babio ene Akwasidae asan obatia o maame asan be na be ka tre ye chama me fa video so ada so ase ne wo ye maame amaye yani aje ye na ye baba tia maame na ya ba asembe na obeka che na ahema ne nana no ma wo hwe omo so e wo dwa hodo ni nyina mu no asembe na obeka che na ahema na che na ahema say abla wa bai o ma ni sira enso na nana no so na bibia be ye bia so enye ye maye ne ye fa me so wonya kwan atia na ahema me ba cha afi ne be pa chia wo chia na enije be na be ba wo mani ba di papa ama wo se kura che me se menya me maami asi na ewu enti se no makoma nyina abafo na o maaye na me da na ye be fa so da ye wura se wo yi de yakoma personal ye ne ni awaye ye da mo senso